mu we wiase ha asam to nyonko na to baby anka mfa ho menso metene baby anka me pema yeden nanso wadoma nkoma bo ade bo nipa bata nipa ho obi ada na nyonko ensu na yirasio obi a woni duma odidi bo a oman wokwana ni kosi na fo wa yukuni chechere ne ma obi anani koso ni ja obrechi ni kupodo fo eja wo mu ankuni maba agurana na wiri kwa ba akasa na kasa french wo bie na no awobo ajo asuna na ho febia woni bono so awira tete wokwani ne bani na sene ne ba ejo no bi no anta bie eja wo mu anami di asem asa chiri na no pa no asem eja wo mu asuma di aba woduma kuma oba ade ehye yense yeni nsawo so ani je ni adrewo afe wonu e bi wi ase asonimu eba sa wo yira kwan so a kire ne pampa no bi asem yo bi asmo. Another 6 o'clock is here. Wake up and meet the morning dear. Brand new day, it's a brand new slate. Like Barack say, yes I can. Don't let the worries of yesterday hold you down on this lovely day.